Odwira na obetwa no betimi aba ho aba abedware otumfo kra na yenye nim se amamre mu no eye Dormaahene na agyeman bedu otoso mienu ono na obedware otumfo kra na abusua eno enenei eye nana agyanim boaten woni Ghana nim se odi nsem bi abetudwa sanso so enu obusa se Dormaahene nsem bi a osori na obeka se wode Asante mawura se ansa na obetwa dwira no waka asini dua se fia prenkyira ene enkuro nkae akai wo bunu no obe omomahene obetimi aye ansa na dwira ye otumfo betwa no abaso na aha ayala media Ghana obe share wa like wa comment ama afoforo nso enye bi ahwe abusuafo onye nzala media Ghana de eba na hensem ni chieftains nsem de ade bia no medeba eba besom nenei ye papa bia wo abrochie ye na agyeman agyenim boaten wono ena di nsem bia betudwa achese wo kiremu a eye Dormaahene na agyeman bedu otoso mienu wo busa ne se Asante mawura opemso otumfo nyamekese ni dwura ya wo betwa no a wo ka chense wo de no sese wotimi epeja fiapre ena afa nkyira ma eye omomahene ansa na wotimi atwagira ne de a obetu ne ho ade so no sansem na wo ka no abusua obusa ne se obetumi aya na ena papa yi akyerekye amamre ma yate ase se wo ba na amamre mu a se eye Dormaahene waye watu otumfo so sa na se no wo ma eye manhia ahemfie biemu di a ye wo ahemfu mienu e wo Ghana ni se omu ne betimi edware otumfo kra na bra wo twadwira no wo ma yehu se agona hene e na afen so tepa ehene agona ehene na tepa hene wo kirekire mu pa ye abusua ye bekode akwakotie na nsem a wo kan ye wi a waka nsem bi a wo de eye Dormaahene wo ne nsem bi asabi wo tena social media so kan edigu Asante mawura ehun fi yenkonkotie na agyanim boaten emra na hima empanisi se apuma akuma ebua yebobi pumam se Dormaahene atiatua se onko kotokohia himfie enkoye gbira no ho afahya eno nkire se Asanteman yentimi enhye saafan esanse menana ekama mete se nana kofi kakari mu penso wo mu shefa ni bi sabre Dormaahene na otia konwa so ne efre ne kireme nana no na ebeka na wokwiam ya shefa no nana ne ka baabi enti waka baabi no so afahye ntimi entu nheda na wo se wonmo shefa no na ni nyira ne se enam se Asante yi o manti no ye wo nana no ahemfo a omu ginam esa ye saade no enye baakofo eninti ebetimi abase Tepahene tepa so ohwe Tepahene na se oba ebadwa adwabo ase a se otumfo eye yi o so wa hyefa o bibia ya hwe Tepahene ni kini ye si ne so eni na ho fade ni nyina ye fitaa ana meboa no krepa sanso ena agona hene ono so otie agona ehwa hene nso oba fita saabi enti omumienu no otumfo timi yi mu baako emane ye eniti afahye we no enya de a atosin kura efise ebi asi kan na esi ye no nso a nana kuka kari penso omo hye saafa no eginaye ema Asante timi gina na naso sei enetie nana na kyese abusua we ni nsem bi a nana agyanim boaten wone ne hema etena ase akyese omubogbo hu ne no eno sade nsem bi abatudwa wo de eye nana agyeman bedu otoso mienu mekire Dormaahene abusua nyina beka ye mre bi atwam Dormaahene betena social media so ba beka se wode ne sesi ni bu se wono bono House of Chief President no de sesi ni bu se otumfo Asante mawura etimi ye nkyira ne fi apne manhene ansa na watwadwira abusua wo so wono anka so betu ne ho ade so sansem wei ena ye nana agyeman anana agyanim boaten aba busa Dormaahene se enti saasem na wo kan se obetumi aya na ye nyina hwe enche na Asante mawura otumfo oba betwadwira obetumi aba manhia bedware otumfo kra na anase nsem na wo kan no wo bedus anase so otumfo twadwira no ne wono no na agyeman bedu otoso mienu Dormaahene bono president wantimi ama wono ma obetu ne ho ade so na abusua wei ayensembisa bebre a wo busa no wo de eye Dormaahene na abusua bekọ ni akwa akotie eye nana agyanim boaten wo emra wo de sansem nyina etudwa de kire eye Dormaahene yenko tie no emra waba nenso
otumfo se tutu abebi okotokwahene ne nana o se tutu odikaye o kikira Asante ma no media honhum mi hunu so ono ana asabe ento wo sa kikire na Asante ma se de kane netie no eniti wahene amuti ahemfo amuti atua no mobuwa o sa nansen wonhu se asene mem ahemfo no omo ba kotokwahene yimfie fi so omo gitum so omo ya Asantefo ya wobunu mem ahemfo adodo na eba Asante mem ebesu akire otumfo setu ana kotokwahene na ye Dormaahene wone wohene a ye friends Sumaahene no wo mumienu na eti atua nanso sese kura de Sumaahene no wamoa ontimi nkasa na aka Dormaahene eti otumfo setu abebi okotokwahene oduma kwa Nyankopon nimdie ne egwempa wode asoye no nti wose opegya free apire akonwa dumase akonwa na enkyira akonwa oye omu nyina manhia Dormaahene wo hawo ne sei wotena woka se ene wo mpene esanse wo ye bro regional house of chiefs fo panini nti wadwen wo se bunu man nyina hye wonsa dabi enye wo de a ohene bia di ne hene bibisa wo se Dormaahene se ahemfo a omo wo bunu man mu omo kia kohia regional house of chiefs why na ba Dormaahene ahemfia beso afuna mu asu akere wo da ebi nsi da na omo wo ukurom Dorma ba bi ti se Dorma kwam esuatia no aboabu number 1 aboabu number 2 eni nkura aka no omotie omosom Dormaahene nkuro wahemfie eniti omo enese obi fa kire so obesi hina obakasa wo mpene hode ye odia na bunuma mu no enye odia ebunu eye Asante na dia me ka kire Dormaahene ne se dumase hene na kotokwahene se obeye na Dormaahene no se wundim abokosem bia ka wanutum esanse na nanu ya bese emfie ohane aduenuni na ya Asanto ako a Asantema ako ya yan hwituo enkokon ni biem no dumase hene ni friends na nakwasi katachew wo giramu edi na ya Asanto aki konkon ni bi eniti ebre ba se kwasi broni ekikire ahemfo a omota na ya Asanto aki no omoko ye no yeki na kwasi katachew ni bi se wunimu a kodumase ne kokobisa ubehu sasemu a mekan enukure trodo ebiem nana ba ko a nesramu nana ba ko a ne friends kwasi a nana ya wasamwa ono nso ono nana ye dua ya nkwanta hene ono so yeki ni ko bi na Dormaahene udwa wanum ekensem se wo mpene ema yensi kotokwahene ensi ohene na eba ne sei na wo Dormaahene wo ma muso abekansem wona wusi hina obitimi tumu kotokwahene onsi hini mayentu ne dagese kodwa kotokwahene nim na tiefo asamu ewo mu ne sei na nse Dormaahene ekosi hene ewo kura ye friends abisim hene se wodnesi so ese wo hene asem na ko bie asem bia court na court akakire wo hene ne se abisim hene ne se mo onye ne ho se wo hene ne yanyi ni ntum so wo hene onye hene baabia bibisasa Asante hene ne si hene ya enke court be kansa asem ne dana Dormaahene so wunim nia wo ka no waka wanu atum Dormaahene kire se fia prefo efri denkira eye nokure trodo na napokua wone ne ma efri denkira ena omo betena kumase bantema na enipa edoso na omo sere kwan ena omo ko takimanhene wo ansa na omo ba aba bedru ne ba bi omo wei amadumase hene ebe ware omo nana ena odo omo koye ansa na omo te omo akokiki fie apire maka ho abokosam dada sabra wo nana Dormaahene na wo he wo na wo begina wa akase omu frifia omu fri denkira etidien wo so wo firi hene wo na wonnim wa bokosem ena wo si mi we sei wo kra mna video wo so ye adua na piesie so abraa nye nokore afedia wo wanu asem ton se wo kwa akwamu na wo ye entafo na atapani ni di ade na takuma na akoda no wo ya takuma we de wakoye piesie
wutimu se ensem a wo ka nyina enye nokure na wo Dormaahene wo begina se wo de otumfuo se eti dia wo kan ya wo nsura na anase ya na emantie yi nno bi a wo nonom no wo kan se wi tofi na bi a no watafiri bia na Asante hini wonya hini kitwa o na hini de tre ekọ wiase afa na nyina enti se Dormaahene wo de kura na entra wamfie kura no entimi ntra ho ehye baabi kakra bi no na wo kasam a wo nua ye kuma wo hini kura na hinie etra ko wura bunu mem kura ye frɛ no se basa wo bunu east omo kitum se omo firi kumawu enti kuma wo ye bibia omo kɔ kuma wo hini sase nyina wo do bunu mem wo bunu east wo enso no wo ntese wo mo nyina ka nsam ya kasisemu na Dormaahene eba ne sei se ye o se president of regional house of chiefs a na no nkire se wo so chen ohini bia wo bunu mem ho eti bro ho ase na kokohwede da bia meditufo sa anoma kokohwede se nyame ayi wadum no anya ntakra edi tu akosora no wa bro ho ase efise ntakra bo a wo so no ebi so chen na kompaze wakwa akoto anoma kodie brisiam ena otumfo ase tutu abebi onso dia wo kan no enye no obesoso so omua ohweso no aye n'adwuma esanse otumfo woye obomofo a Dormaahene amema no ho so kase dodo won peso obebre no ho ase na wo keka kire otumfo wo dinam social media so se wo de otumfo se osifia pirihina eman hina na de mihunu ni se Dormaahene pese obi a wako school chen ono Dormaahene no obne ni baba bihia ewo regional house of chiefs wo esa se fia primahene no ye beye ne manhene no ye so asantema ya gina tum se wo yo manhene prekopa akase na osietutu ede eho afna behye ne nsam no wo ye yo vice chancellor wo nimdie ento ni baabia na no na ha Dormaahene se pesa ena ahimfu bi a waka omo abata no wo hye wo mo so no ontimi mfafia prehine animu entwitwiri fom eninti ena wo yesa nka ade a efe ne se wodi wanim die kura no ebetai kotoko hinachi nka wapegya nkonwa bebre wo bunumam ammo nyina beye amanhene nka mokọ regional house of chiefs wa ya hu se sa bunumam na amanhene doso eninti kaban yempuntudwuma wo ye ne budgeta edru bro mantem mu a nanka sika ye de bekọ ne ya pegem krama aso obia so no na empuntu aba ho no enye Dormaahene na ne de no eka no nko nanka Dormaanko a esanse brekum ebra ye brekum kra district capital ne Dormaafo so wo mpene atene bia bibi kwaso na ya adepa Dormaa na mkwamwa giegine na mo pesa ene brekum genna champon go kofe wiem de alupre fe wiem no se ne se brekum yikura na ekwa bie kura se Dormaa ena ma o mo ye brekum Jamai district council ma o eba ne sen agima bedu onko award yen se de wodu ani esi otumfo se tutu abibie so kane no na yaye din se yenka esanse nanan ahimfo asem nanso de ekono si ansori anyina wode kotoko hia nim betwitwi fom ne yeso ya mpene mamfa ni twitwi fom etine wo beka baako a yeso ye beba aba beka bia kyerɛw esanse de onim to no ye ane adini gina kyene no so ema ne to fi se abokosem wonim hwe na omo nim no omo doso omo beba bonten ya bekyerɛw abokosem amwa hu se die site meka biam a kyerɛ na Dormaahene ese ni nana opon eye otumfo outside prempa otosu mienu ono na edi afrahye ni sempompon so ma ni swai kire ne se apedi wo pege na konwa no amna aba beye eye
Dormaahene neka doma na wonye manhene wonana a ye frɛ se adwuma bedu a odi kan no osum kumase okokumase ekotena ho kra kire ade ewo asem kumase asem school ho na no akire ade ansa ne adni besi hene na wonkwan wo ba ya wababi ma metri so opese wo ye bibi mi ehunu se ne se regional house of chiefs for no ye tu fra konwa no so a obeye den enye wagwapade o we na nanan ahemfo amu Ghana mu mfansu ade na munka hu se Dormaahene na kokopre national house of chiefs na ka mo de man de a se ne ka Ghana obebutu no wahina ye tufu a wuntie no ona ade ontoma ete sabie ekonipem etibре bia wodi animguase e na ema wo ho wo kasa nso a Dormaahene kasa okasa de abufuo ne kasa na okasa te se journalist okasa te se nsantwerefo okasa te se yenye etia katafidie su kasa yi enka wahene de wo kasa obie wano a na enseniefo agiso ewie na wo kasa wie kakra na enka wo kiame amasem no so no de abetudwa ama obi atibi nienti anseniefo ya na omoye saade no senka wo kasa no de abufuo kra na ekasa omoye a obonse afa no obi akasa muntie wo kasa obeya na wakoma abefom eti asem kra na wo kan ebi wo kra na awirefi eti wo badwene ho a obeka no na nye abufuo na odeka na eso Dormaahene de ente sa omana mu so a wodi abufuo na kasa eti bebia na ogie animguase ma akonwa no na minuanom domafo momfa we nya suade samude obi besi Dormaahene akonwa so biemu a mo hwehwe nipa no sanse Asante Blue TV omo ye abantie bi interview na di abrantie no ekwa wie ya yebisa nse na Dormaahene se no to se ni nkola brem sa na no ote wo wi nsa wo yesei se munim na mo akofa saadie abehye mo mene eninti o ye dia emfata na nan mahimfo wo maganem mi tumfo na me dia sabia sa abeda mo se Dormaahene monhwe ni yie na wamfantitimu amremo esanse o my Ghana ye po mani yie ene ne nkoso enye ne titimu so ade ne ho tutu otumfo se tu abibio kotoko hene a enye yie esanse Asante hene odi na kwasi de na odi mfie aduenu enum ewo akonwa so abanwa so no monhwe na kwasi de toso mienu o man ho so ene English abrukimem England ene obaye London kru ni adahye nensa ebinsi wo wiase baabi ada Asante hene kwa ne wo hena okoduru America Memphis ni ada kru na hye nensa ewo Tennessee Asante hene enkwa ne wo hena okọ Trinidad and Tobago president mu nyina ekoto no ne ye pese wo ka mo kokra ne de o ma na sa aka de oyi Asante ma ho Asante hene kwa na Brazil for pre no Asante hene kwa na Jamaica for pre no nanse ya abibimem Asante hene ehye na afa 25 years on a golden stool no di mfie aduenunum ewo akonwa so no monhwe oman ya ye frɛ ne sɛ Niger ɛhɔ hene ban wodi dwoma akɛseɛ ɛna ɔde bɛkɛ Asante hene namfom na de baaye Nigeria ahemfu baaye monhwe enekra de East Africa ahemfu ne bi ɛpɛsɛ ɔmo ho bɛgwa Asante o ama kura oman ya omo enye oman ya komo ka ho kura no obia epre ese obeba Rwanda fo epre kura Asante hene efe nani monyam se kura mepie omo mamu kura kekema wo obia pe ade a eye nania wo a wo se obesori eti akotoko hin no odi animguase ene be kom World Bank ba besi omo office wo West Africa yanya baabi okumase no omo so omo de ba enam Asante hene nti o my Ghana mampanifo kofo Rollins
Omampani Kofuo, Omampani Mus, Omampani Mahama, Omampani Kufuado. Omunyina di kotokohene ho adanse se asante hene ya asante hene. San se o my God na kwa hukirim kra na pebosin a ono enitimi ekama ye de mayenye. Aden ena Dormaahene opeso ma ho so etia osante hene. Ye tuofo ni wantia okwantia de. Na no ma ohui wo chesura ebo ena ogie. Media makao ne se wantia esewa. Utumfo obesi ne hene. Fia prehini beye manhene. Dumasehini beye manhene. Ena enchira hene so beye manhene. No mu nyina yam. Abuso de say ne de enche na Asante mewura opem so otumfo nyame kese an Ghana nyina ye nyame a wo asase yi so no enche oba betwa adwura. Ye busa se Dormaahene obetumi aba. Esan se amamre ma me ate asese wono no ye obi a se otumfo otwa adwura odware no. Abusuya otumfo otwa dware no yenyina nim se sa amamre mutia no even class ahene no wono ne hene pa oda apakam ahemfo beba nyina no obi ani wono mo obeda apakam kire sa ahene no obedware tumfo kra no on ne beda apakam ono nso so eye Dormaahene enai watu Asante mewura so sa asese manhia wontimi enko ho no no enti abusuya se say no odwure ya eye Asante mewura oba abetwa no Dormaahene obetimi aba na drop a comment comment section wonom efa mame wa like wa share ama fufuro enya bi ahwe aha eya land media Ghana